I want that. Yantah. Mungwana kwenta mungwana mena. Kwenta bikwa de Yantah na sie. Ya, koko yina mzinja mabe chawo eno ntina na munya yibi asa. Ya meton kache. Chese uchira uchum. Ena wase ubachia. Kwenta meba hankasa meba. Sa. Ena misinka tinasie na. Kwenta we say you bonito. Odi kase. Sera mekana we de nsrahwe. Nsrahwe. Ensra. Nsrahwe mbehweo. Achese bonibia nim David. Bonibia nim. Metwase. Na mase mohoye. Mohoye. Mohoye pa yabodo. Mohoye pa. Say jansa kwanta mitifia menye hwi. Imagine say kan be fie kwa na ka wo odi makọ ya fom koko yi mu na jamni apafo ye adwuma akra na ja o pe kakra bia ye amam da to no ho ja be ndai mitifie kwa yi die akwenta makonta mabowo wo paase kokodomi kuku ase na me akwenta na ye de mitifie kwa menya hwe nti sabi ma adwuni ni fie kura ntino makonta mu ya na me bo pa na ye de ma tede wo pesa wo kan ase na me hwade yes si ababona ye de de bo na wa say akwenta akwese insahwe na mehwe o akwenta akwenta asheme akwenta enya opa ka menyu akwewu ni ntia enya opa akwenta smaje akwenta ko na wachi amasi ama why oh my basa o de bibia ni abra why me ba dodo akwenta na funu ya me ba no o de makoho no we de oda oruma Meso de bibia ni mate memfere o de mate mate akwenta o mbo tuma edu akwenta na no munshira manhia wa anadwi anadwi beden Franco Dinsen o de me akwenta Franco Dinsen akwenta me hwefie o tie emu nso edu mi amitimi hu emodu obia begire de akwenta me Dufie obia begire de mama bi woni ma no na David we ye wo nko me nko a me de wo de achi ene ba hwe me ankasa me ba be fi me be fi hey nti no de matia ene mesre nantie akwenta na nwumre kuti wechi asa agro akwenta na me ko me mopa ya na nkra we mu pa abrewa me de ma tese ma dwene ho a me hu de me kura me nye owiase tiriwa oba me pese me wale tese ba kama num sem nyina bi ontemase she o pe so tse me se me mfa wiase nyina na e ma no me no koko fo kakraka na me nsisi adan na me nya japade akase ma no ansa na watemase na shani ya no me hu bi kura da no tuwa no abaduma na shani ya no chebe me baba wa oche ofiti ya wan tata dan wan nya ma kasia enfu akasia enfu diga enye niama enta bidu fama wan shano wa na ya wa be ma ne boboda no de be ntinye kate ya wa be ma ye ne boboda obi nim de free anim ba eno koda enne na ohunu se enye nanso atina unim de obenya eno koda pa makama num se munyina eniema wo makoma munyina ma yini nyina ma bie ni nyina so de akyerɛkyerɛwa te wa ntemase enkonoma wo de ko akoma toyo wo be ba to me ha wate me ne ba kasa eno chocho edi anu ha na kyerɛ wo sa uni ya abadom nya cha na metie ade nji na wo shi ha cha na me de cheche wo ntude ma bo ntoyem wate na wo be ba mate fa wo se ye wo yo ma me wa ankasa koda na wo de wo ne nkasa nkopim so obeti ase
So what Timasia, Mrs. Malcolm beto me yem. Manya bakasa. Mate. Nana bakasa. Mate. Na be nya ko da che be ma. Etutu ni na ya ba fie. Abe so on chache. E pa cha me waawo. Ha? Wo be nya? Ndi ope. Come on. Hey. Open sa. We dey agwa na to kwa ebem. Mami. Come na. Akwa bebio. Me just so. Dufie boko. Oh, na nanu madum. How boko? Zamusomo ha. Boko. Mami. Aha nya boko. Adai. Mami obeka ya. Odi tutu wo heba me ka kire wo se abafra wi onye obi amakoma. Eda ne so. Mami tutu emu ade. Sede me sitie tutu ade manim eyefo. Mami de ehunu nei. Nyesa na kire be hunu o. Maka simu ye mpe bebre me fra na me ne wo kasa ena da bi on tisa wo buade enti nam de na bro. Mami so be hwe de ekwan ya ode me fa so a. Tutu a. Mami me no metena sia na me dwine a me hunu se oye sabi ejapade a me wo enu nti ena obe ware me oye bedi wa o pe kwan bi so ene me atena na nanom ya ndum na me kwa wafa me niema asetina woni meti no mami ema no nyansa mesrew Kwamna. Asebe wo kan ya jimi nsem. Sanse kwaye mwa yewi tutu abre no mwase papa. Empanifo bese miensa kwa ne di ne wadanse ya kire me a. Mede ne bre wawale. Sanse obi epe oba na hodwo. Obi epe oba obre ne mwase. Na fia den wo ba ware na fedie wo be so ne men. Eno so efiri he. Edi esubanfo kwa na tutu a wo ye ne saa no. Senya wo na wo kan kama se wo boa. Mami se mentimi ntwa wontro. Me no fitiase ni nyina no me hu mi kan. Nanso me kan na kwabna on tisa na kwabna ya mia na wonfo odi ni ho adanse mia metimi gya ho na me hu gya metimi ho mami Eno na ye me nwanwan yi o. Se kwamna nya wo so na wo kan kama nyi ni da. Sansa bo free wo bre no ho ase. E wo kwaye mu wa obi ya ni mu se na hodwo. Me so me pe oba na hodwo na ba me ba wale. Me ko fa se bi eja emmere wo saa. Mami de odi na bre me de eja o eja na mete ho no na me no kwabna no mentina se nhwe masa ne manesi ba me se wan ye hu bibi na woti wo sa na dako wo mu na me kwa e wa o Mesrew. na me ka kire wo no Enu sa mo ye mi ru pe. Wo so na ye pani esa wo betwa no na ketwa no so di so. Ti mesrew. Me na be kasa. Miti ma wona fo ni me ye fom. Sanse woni ebenya mo bi ka me. Miti ma kola fo ni me ye fom sa. Ne bi me ka me. Be wi ase no de ba me so. Sanse okoto sabo bi si wunu aso a. Kasa bo asole ye so. Kasa sole ne so. De wo keka ko no. Ene de etiti wa so ye no. Me nya hwe ha sa e ma ne nkoso. Ti me na be kasa pa mesrew. Ni pa cho pa wati. waka mate so mentimi ntwa po mama ne nsemetense da sebe oba wo na oda machi mentimi ma wonfa manim enye fo Dabi. Fra menya kolasa enti mama wo so ne be kasa wo ne nkasa No one say na amene na wo ba wale o mebre wo ase na wo be so wo meya e wo be ma so wo mu bi da ben me tira wo sa aso Ede me free afu mu ba ewia na kire se ewia na no ye dine nti mi to mu na me se ne ye kaka yi twa yi ya pentinye nsi samro na yo de be yo na sabio odi ayo Acho. Ni nyina. oh ni na Mam. Ye ya wa na mi yo. Mam. Abe na wesa. Na ko abuda no ma. Kiri wa shi abuwa me we. na wo yi Amuna me we. Osimo. aja won ko afie sa O kan no awie ne chai. Osimo fia na na me se. O me we. Nya ko abuda no ma. Ne cha no adwuma ni. Wandie. Mami ye jais. Obekọ kofa be ma je chese be mpredi acha. Aso wani mu o. Wa hwe anko bi fu anko a na okofa wa no. Abi wa no mba fi. Mami men kasasa. Abula no ma. Ma men ka chacha. Men kasasa na nanu mreso on so benya be ma papa bia mo na. Oh, da ben. Kwa hwe anko bi fu anko a cha bi o. On pe be ma papa chicha wudie. On dia ho. Oh, do ahome. Ye acho. Wudi ma men fa bi ekunko.
Na mo fa mi yenu mu adu aso do. Dabi. Ya be nine kra na wo fi. Dabi ku kwan. Wa udi na wo boy akakutwa aba nti wo dia. We dia mi mpo mi ni e. Kuta mi chara. Oh, dabi. Yeah. Watch it. Yeah. Oh, dabi. Acho. Mami. Anti wo hunu. O dia wo. Wani. Na re mana uso. Mami dia. Yay! Tika deta. Oh, dabi. Acho. Oh, acho kuta me shara. Ma nya na mo anka ho. Na me se. Aya. Nanu na mo ajo ba yo no kudebi wo. Kudebi wo. Acho. Ye piao. Nanu afutu amdo ma wo. Uti ye ni. Bemen, teni ye. Uti. Uti dia ma komo no. Matma. Achiro de form kom. Maybe no da. Uti. Achiro kom ani aduani. Form kom so dia. Chawa. Uti. Ocho mu anu ade he. Ocho mu anu ade he. Ajimi ni e. Ye ya ne sama me wate. Ba me pacho wate. Esa. Awa chuma bi ani ba bi awo. Awa chuma ni cha wo makomu no ukunu. Achiro ne form. Edura na ayo. Ocho mu no ade. Amen. Ai. Dama be kwa mampo. Ato de eden. Ede na adwenwini. Na ede pa poti na wo dwene ho. Adwenwini wo ho no sebi. Eti ni pankwa na so. Adwenwini. Ubewu. Mimi nim adokotie pa wo dwene ho. Ede asem. Abam. Makoma ye meya. Wakoma. Uyale. Kuma ewo so se po aso chen no. Eno yade be ya. Eye odo. Ena ekumi yo. Why? Chiriwa na ekumi yo. Me nkwati amete se wodo. Na odo ntwa mu. Asembe na wo kan sa no. Odo da so ti ase enemrem. Me so oba me nchen na oba ba bibu mabam sa ma hawo. Tese eye mo nwa se sa bre nyina tese sa wotie nyina odo hwe otrim. Menim da eye mo nwa. Na wo so ya na de na hawa adwene a. Nde me ni chiriwa ti kuro mu hoyi. Wo odo ame dedo chiriwa. Se ekom de me na me hu chiriwa nim sese ya. Me kom nyina bet. Me kom na teko. Ndi de ha me bia hu asa betan se odo ti ase. Me do hu. Me do nyini ehu. Na se ti ati odwene nyina wo dwene chiriwa ho. Na se nka wo na me dwene ho na nka me dwene ho. Wo tie me hwe me de me nua pani na no. E wo se metufu. Chiriwa se wani abri. Eye ebeya kamane mere kakra. Oba ene obetumi asesa kina no asesa. Enti aba ne se ni mane mere kakra. Ebia no obesesa. What I say? Na adwene no ebesa aba no so o se na munkruma wo he na wo sa ba hwe wo kira kwan. What I say? Na che so obesesa be domi ana. Me na me ka kira wo. Nsesa ya ho. Na wo kan de nyansa wo mu. Mesi kwase na nsesa na adwene. Nsesa ya ho. Wonam nyina wo se da ko ne na adwene aba no so se ede na miye. Na fe wo bedo. Abam. Wo mani agi o se de wo kan. Senka ba mu a kama bu mi koto dwani. Eye. Na ma de mi nsa hwe na nanom anim. Na ma de mi koto mi tira ba fam. Ai, chewa abedo me. Eye, wo de transe. Odobi owu ampa, wo de transe na odobi owu. Se anya menti na bia me hu ne sa ade a. Ti de. Se ni de ye wompa bompa e wo nananom kasa. Na babia na koma akodi bia nanam sa ntwena koma namla. Ne wakasa me da sa. Enti no mesrew. Se okoko wo yende. Ye kan oda sa wo si koko. Me wo di beje me yire free me so de fafa me koko. Se no de e odo kakra sika kakra onye odo nko.
Oshiabo. Kiriwashiabo. Mammy Cassa. Jenny, I am so a time on Buofuno. And I'm a foot when you have a catcher and to watch him. If I were Mamma Catcher, we know much Mamma Catcher though. To any no catcher, and not to you a baron. To any. But we are my for the one. Not we both. I think we'll be a friend, and I'll be did my time. Baba be ye, me be chamadapa, a bubobo me kutia. Where do I mean a foot? Okay, come in, catch a muncher. Mamma, oh, ma. Yana, do baby, Yana, dear, we are in Yana, we are a summer buffo. Fefe, where do I make for that way a foot? A foot on Petami the Mawa. What it? It's you in Yatam. To say, when you know. The paper may be one. That's a woman Abama, I made the natural and also. And yes, I yabodom, and you move your grass. Which you may catch it all. What it? When you know. Na ame could have booked him. I didn't know Uncle Winnaby. I mean, Nabi. and the air cry, Kwame Nkrumah, who be an can me be my no catching the semi warren. As to Miss Simeon Wham. Oh, then I'm tired. Many Kwame Nkrumah warren. Then they cry me young Kubino. And at the beer, what kind of noom did him. Now make quack warren Nkrumah winnie capre. Eh, mammy, and then I sang can I come. I don't. Oh, Banamania be a my one, could you might debate to me? Then call warren Nkrumah, sir. I won't try. So we never be a no time, if then any be a fua. We never know. My own said, they are now way to me, Debbie, I may no canoe. Mammy said, I am a member when my house on Pammy, my member, no. We not to catch him. Miss Sammy, Miss Women Coffee beer, sir. Men Febby, sir. And I know my darrow, Mombay, my drum. Me, I am what you crum, Hannah. I worry I met you, I may worry crum, honey. But yea, Kiriwa couldn't have any go. Yes, I have ready and Kaya don't make Seattle for. Make Seattle for. My kyekyeku, my dear said, you knew the Akotati. Come to every fear. I bet you fear. Me menya bemo baba bejetin yi pa maye. To ton sase amaye yesu adwuma. Pia. Hwe me mama me pa ma wona na no mani age. Ejache. Paso shama hometian makofa de mimpi bia na ono nkroma ba be se me. Gabi unja. Yati se me hu se wunya bi. Wunya bi eni ti na mtika kofa nkono ma cha na koyete eni bi afafua. Eti se enja wunya bi kura awafa ne saada. Anya cha wuche wumpe kwa ame nkono ma dia. Efiri na adi ku. Mami hu che. Enya ne kine ya wo be pe wadifuo bi awa no. Ate, mami family me to me so me shem you. Ade fo no munni adwosuo bi na makoho no makoyi bi. Me na mana me hye biam de ne beba. E me hye me. E no so dia sem fo kra no. Ade ho na se be ton na dia mentia. Eti nipa na etuatia ma so dia aware asa. Ade. Enko no no ya be ma be eti no. Me baba me tia ton ne ho aware. Aware fo akankan we. Mo be kama shem. Do so ya you. Nande, nyako. Unko na ma ba kasa sade. Nyako e bibi he. Nyako ma me no nyane kasa kire. Ma me bodom nyane kasa kire. Se mo so betu na ni asime so. No de aware be kaka manum a. Ono bodom na hwe wo hu me yie. On kasa me kra na ne ba ne me no. Waware a wo ko ye ntimi ni asomdwe kra wo fie adai. O kire wan kasa sa. Ada na kasa sa. Kire wan ti se wo baby wo dru wo ware a se wo nsu. Etime ware na mi nsu no. Na ware ne bai na me se me nkwa ana. Me menya ware bi na me se me nko. Nya akwa nkasa sa ma me bokra afu. Chiwa. Ma me kasa ware. Me hu funso a wai. Ana wo kasa wode ma ware etwa mpoe. Me mente se ma me ka bibisa. Enti yisa adwene fruitim. E ma we ma me dru tirim dem. Engasa na nya akwa ware ne debi. Me mpa ya me bonyina ne se. Nananom be wadom na so ware. Na se nananom ya adom. Na obi abaso be ware wa. Na ware na na yede. Jehine ba so wa me am se me ware. Why na se wo ware me? Na se otu ni be ma nete. Otu ni mpra. Wo ma bofo. Wunya kwa fe pan me wo se me wo no mi se nua na wo mpa yie die ma me. Eti nkroma ni na wo nya mani da so se ma ya de. Me kwa wa no ho. Triwa se nkomo ye be ma. Wo ye be ma mu be ma ope brode ni sa ye adwuma. Wo ye na famu de. Nkoma bo no homode. No kre. Na se kan nya nkoma kran ka ape. O enye sa nete aden. Enkama ne nya sa. Nefa jebi ma me nefa nkroma. Wo nya papa no.
a wanyo defo a wasisi adan wo wonsase yantam ewo agudie na wodi mirika koye no wo be pia me mato hiam wo be pia mato hiam ahu me de yemfa me nkodo me 19 papa na me nsam sisi chichie na kwa hu se nananom ayade mo nkwankwa mo so bebo mo so mo yesi de opoto ma ne fe no nchi so de be opoto de enti se wo ka no ho na mo bobra no na si ne yi a ontimi yi mu da enti obi on wanya ne sika wie dada de ode ne yede obe chese de obe ja kire wo oya ade anya kwant minka nyako wo mambofo na se nyako wonye wotu onya be mafo nyako wonye wo ye nuabo ne wonye ni papa wo koye na asi wo yie no wo kosi kwan ne meboa menka enti wo koye se de wo kan na ya mpa na enya ka ma afie se mempa ya me bone se enka wo benya odefo na so se be nkroma so yi na srifo na mpa na be ya adwuma na se wa wo bompa na wa wasa ase no ho wanya be ma papa bi wanya odefo na se memetu emi wo cheme ase me ba wo se boa me ene ye ka sika kwa nti so na me boafu saa no ohia ya adamo mam kakra na mfanya yi Chiwa me dina we ya mubi enti afuto bebrebe ni nyina na sei wo ka se me ma kakra na fa ye yi nya ndale ne ma na de kototo me so me de yese me de ba ku ya nyako kasa tenten toponku wo betu me say futu boni we nyina na wo nsa ni bibia wo de tachire se si ana wo ni bi me sa kofa de ono so asa hia na se me de me ba asesa me ya tete kwa wo me hran kroma ne so ma fa ne se wo kro otoso mienu wa bodam kwa na ne ma me mo kwa ya de mo be ye se wo akwa from it la bo try to say na me ko wa chirewa sinana num da be pa na mo be sesa chirewa amaye ye di anu ayede nana mo do nkonko abrewa ni na mama ma nsuo kakra mama mbamio nsuo jibi me de mama na senka me mmra na me no mesin asa me mesro senkeja ni jonku na passe na twi wona ayo wona na ade achi ti no ye senka me mmra na me mesro senka benya kakra ma yin nkeja de apimura mananoma se ne ye dwada menya kakra e betwi abosia o de family na ide beba kam de ku dwa ase akoto David me mama sibis dia asem na wo ka kire me mama sibisia se di nti David na wanti na me bre me mama sibisia braw dia asem me ba se ni se nti mama sibis so woni bia David transi jiwe ko mama si ji wosu jiwe we ya wodia pudu no ya masedia we nso ya wosu wodia jebi mini fa we nka ho emre no so se diska na ebe ma me mfa me de ne chewa ninka ase me bo mo besia kwanti na me bre fakon no fakon hwenu a wo se mo de sika be na eba jebi na no mo nshrawo chese jebi de wutimi ye na chese agye ni pansem wona wa chese no kre o ware abusua nipa ni bi o man ko mo ware na o mato abusua na sara no mama oba na abusua ye mobo sa mmemme hunu na nye bi ne mi David mi ko nshra me shira wate mi ko nshra me shira na nanom mon sone kwanem de wo ye bia wo mane nya ye kan ho wo ye mane ye fedodo ye we de mane kan me ho koye nti no na se wo mo ma me amane so ma mi em ka mane mo sa asem no so kra ohia bi anso a wo de san bra na nanom shira wate me kan me ho na ye I'm saying, when me mama se besia se